Mwakwaba eba Etire nni Safoa nwoma kan no so na yawade ye edi kan ahwe ya etoso enson. Unu sa hwe ya etoso nsia na Pakofi ene ne namfonom ni krom wo fa Akyeremade for edinkra akonkran akwakohye adwuma foforo ase na mpo ye yi ne kwa na akwakoto adwuma na oye no Akyeremade no eso e won kran. Omagya ne kwan awie. Ese Pakofi afiri Akyeremade. Ye ba Akyeremade bio. Edin ne besi wa Akyeremade efa dwadi ye nyinsen ho efa Araba Kyere nso enni kronim sesei onso okraye eso okɔbo ase okɔ ne krom akɔ ayi ne ho nsensem ebekɔ akosisen ye tsena sena fe de nyina bro mesra na obi adoma no so de ama me ne bia na me de beba no na onsan so aka no entem adesua pi no a ene wo say Etire nni Safoa enhoma kan mu mesra onyamre na fe tie bi na fa bi tunkotodwum na bebua me no mi do nyina yen hyase aduye edi kan ahwe a etoso enson Akyeremade Pakofi ekonkran be bosome ni adwadi a ewofie ne na aben osisi ni dan mu otodwom adwadi a adwe boinjo owo sika na denio owo ntoma na denio adwe boinjo adua owo sike Araba Kyere afre ye ni age kokokokokoko adwadi a eha na bramna nipa wo ho anti arabo po odimika kwhia no etoni mu tu Araba Kyere adwa chia me bie yenua edi a ebo ye die wakoka mu die Araba Kyere hwe o adwadi a na what is saying Araba Kyere ni aka na aja me dimi gira wanim hayi adi a na efiefo Araba Kyere onho ye onyame adom aboni bia ni ho adwadi a ye do onyame ase ebo adwa wo ho ade ne nsa kyerɛ no akonya Araba Kyere wodie sa atomo ne anigye aja woni ukunu die onyame asan aba abɛhwɛ mu ɔtena ase adwadi a na yen die wobetumi yen ebo nsuo nie Araba Kyere ye die ohunamu nya maaye adwadi a ha de brel empanyinfo se akwansosem de nti na wotintasu tu nsuo ni a akawa ebeso Araba Kyere se wa free nya yo sei die a na ato ne nkeka osre akwanso de boko te se nansan na aja mitwa mani ahwe efie kakra ensensem ne awuwu nti na ama makyere saa no eno anadwoa na mebedwuye meni eye bone nka amusika no na ebae enam se mama ntem no nti aja mantumi amfrɛ amanifo ene se masɔre anopa yi a meni nam won so a medi abepie hayi ha de na minim adwadi a we de menko amesempa osori kodwa no bio ebo akwaba okotena ase ha nso de agya akrobeto se ugya yen ha no saa na yedesensam ho a wasan betu yen yi Pakofi na oni ha sesei okonkran Araba Kyere otai nanum de ne nsa esi na bodwe ebo ni mu ase ehwe adi ye anim onzo mani a wagya na adwuma ho yi ena adwuma adwadi a bisami bio agi agya ose bibi de se wayi no ekoho ene de masem yenka Araba Kyere wayi no koho na okoda ben adwadi a okoye ba busumi ni Araba Kyere jai yama mekoya na onso koye ena Pakofi ntumi antwa mama meto no anya no kwan bi anka meto atade tambi mpo ebeche no adwadi a yesi akwankro bi a akwankoja ebam ade no bo ntepua no krata no eba fiada memeneda kwasiada juada anopa ena okoye Araba Kyere osempa ene ejama medru dwumo ene mamye tiku anom ho akochia wombi adwadi a aden sesi abayi opese woko aden afi na yenkomo aso a wose meko
ma feel na me de tena ase baabi na yeni nkomo pa bi. Araba Kyere, ewo mu de nanso ka you know say agora so a ifiefo ani agye no. Na de nso senkrasefo. Me pese me san fa GNTC soto mu ehwe se menya nneoma kakra na. Ese mekoyi se nkrofo abisa me ani. Entoma ho aye na de a na esese maniba me paano to so. Paano to de be bia metena no. Mfa ni agro. Adwo de ya. Enso dwuma a yedie no si ntwa no mpowa o. Araba Kyere asem yi ni. Wonim se yesu jafo yi de. Wa mbɔ ho modin a na wonu aduane mpo yabɔ. Adwo de ya. Na ware Araba Kyere. Wo de twɛn na misisi manan yi. Panyinfo se awade enye ensa na wakoka ahwe. Esese minya meso ne mi kunu na maware no. Osori meko adwo de ya yo ebo ekwan da ho. Eya na wasan abantem na nkomo bebre ewo ho. Sese de wabai mani beka Bakofi agya me ani ka dodo. Enso mini adamfo bia. Araba Kyere. Ye de jama akokata so a ona warefo yi a adwundwun pii bema wafon. Obarima ho na wo badwene. Okena wakase praye ewu agya wo hia ho. Adwo de ya. Na ebo na ye ne den. Araba Kyere ti de oka. Na nemre yi mu nso. Hwan na odwene obarima ho? Ene mo sujafo yi de obarima ntumi emuye nkwase ada. Kwase abonti ene free se mi chinchin matena ho de abeto na a me nware ye no. Eno nti na ye a me say misisi me nan no. Sei hweni ofrayo. Eno ho na sese wodwene se ne ebehwe a wo bewo afa wo ho afa wo ba. Enye obarima asese oni ma ehwiri dwamu yi ho na sese wodwene. Adwo de ya ebo na me nwene ne ho. Asese me dwene ne ho. Obi dumfo sei ma hweni ye na ofiri me nsa na me fa bare ene he. Ye de hwe. Okoye beye nna kakra bi ni nso. Wama ne me mprensa. Onipa sei na me rebe free no. Ayi no boni aye. Bakofi. Etene so a ma sorry. Ene se ene de wadrudu yi o. Araba Kyere. Ene de se yin nyina ayepe. Adwo de ya. Kofia mwosum. Osi ajaya wi o. Ahia wo a. Kase ahia me na ense se ahia yen. Me wuwi a hwie be afe na mato ne dadaada. Me ntena mfofo ho eman na ne me kwaye. Na me nka se agya wadwo. Me nu ya nka. Me nya duru ho de a me nsi Akyeremade happy o. Araba Kyere. Adwoa. Aya to bo ase. Na obi a enye wonsem. Ade okuru mu onye obi a oye basa. Onso wani abere. Adwo de ya. Mo sa de waka. Enye wona sisi ya o kan se ya. Mesusu nwene ne ho yi. Empanyinfo se wani samu a wodi gyaw. Na emom no wonsa demu a na wonni enyawo. Enemre yi na yesa. Ene woda afa a onhunu fa. Woda dan mu pa so na wonan egu adi ho. Amama ka asem bi dabi ho awuradora ekaye. Ose na oni abrantie bi na ehyehye ho. Na senia oni mmerima pii adi agrafa no. Na ohunu se saa obarima no esuban nkokra. Esa enti no se onya daje kakra bi a na woduru obarima no fie. Ore saa de saa na obiara ahunu se oma obarima no enya ne ho atwaye biara. Ewa na oba bi a wote obarima no fie bisa no se ewra. Na den na ohwehwa obarima yi saa. Dora ama oba no anu ansi. Ewa na wose ma mi jai. Ene ohoi ema no butesa nwafo tawa no. Ena mema no nso omonye na. Enu nti se wonya bia ote wasem ase na wankrokro no ama wani ama ne ho na obi betwitware wanan mu eje no pe owi a ne no unya obi sa bio na ebi ni nia ye kan Araba Kyere yo adwoa aye de emebechia ho me besoja mama behwem kwan wu Akyere yi mesan ba ama ya to aso na edi adwene de akyiri a ye behwe fraw ama asa adwoa de ya yo ebo meda wase ene stra mehwe wanim senia waka no Araba Kyere oh me nche kra adwoa de ya duani awo akwa aba nso Araba Kyere ye nua okọ okasakasa
Awadeɛ mɛware bi ɔbɛyi a wɔte faako a ɔnni dwuma pa bi di mpo pɛ n'abrabɔ mu hwee ho nhia no obi barima bi adom no asɔ ne mu ayi n'apampam kahyire agye n'adesoa nyinaa aka ne ho deɛ ho nso asoa aka ne deɛ ho asoa adɛn na mɛha me ho yi me nso mɛdwo m'ani atena faako ahwehwɛ me so ne me deɛ mefa me ho adwene ne nko a adesima Araba Kyere ɛfa ne ho adwene adwene bɛn na wɔfa yɛde ahwɛ yɛdi kan yɛfa ɛtɔ so nwɔtwe no ɛbɛbrɛw nsɛm pii no a ɛna wɔ mu so onya brɛ wate ɛno ntena na w'ani bɛgye akenkan so mi ho kwa yɛnkɔ yɛ anim so mi adoma no so ma wate na ɛka busua no ho na mmere bi a mede bɛba bia na wo so wo nsa aka mede ase pii